na no dey asem beda e bo ni to fane ma bla amlem yo dey pacho na no me de beda se me ne me kunu neti na ye to adansie mu niema enti ma wona me ne no so te na asaware no ma me mpene so enti o ma me no ne ye kokonto kwanto kwasa na se yare ne ade nyina ba bebam enti wo ka kire ne ba ne se me ne omo ne ba ne nyi baako te ne ba na nyi baako de na so se me no ne me betena de a ene ne ba na obema na sresre wadwura kuroduam enti ampa nugusu sresre ba ma ne adwuma sei ama edan mienu a yasi waton ne motoken waton ne motoken ne mienu se ba kokoro ma no na ato a omo de ye adwuma wuku ne maame ato ne ba ne motoken no ene se waton awo de ye adwuma maame ha nei wato me ba twa bla wona ne ba me ba twa de bi me wo be hia no ha yo na ade ne ka sebla na ba omla na na ba no aba aba yo betra ha bra trans ni sabashi case number 2 Ahmed Bashir complainant ejura Samuel Champon respondent ejura call Odainko Eja Ahmed salamu alaikum wa alaikum assalam wa rahma yo wo buy show isu ayo Bible Quran e be focus ya snap kasa preko bodua eni kasa preko pede hi Quran famani peja Boudin ayame Hamid Bashir ayame Hamid Bashir mikura Quran sa sama me bekai eye no kure min intro Allah aboa me Order papa asem ade asem na aba da wodoma yese wo si bre ya Samuel Champo yi bebo ne ko adubi ade yo we de asem ni nyina na se mi a me bra ene na sorry afri an kwara brain ekopim se otu kwan ko Libya no mo na konto no mo de ne kopie Italy honom no ena nkommodidia tembia efre na ye ma ye ho advice ena ye se ene se sadia tempe asasi kakra bi mfama no na ono so enye japade bi ase de be ya daachi oba obenye baabi adi neti ato ena ekope asasi no so ayekonya aye no asasi ne ben sa abrantie no ni fie na baabi a wosi ye no asase ne ben my na ye to cement wo no eye sister iku Samuel Champon asase ne ben no ana ye hwe se ye ni nyina ye baako mu nyina mu ni mu ho adwira ho ye ni mu ye hu nyina wo adwira no ye ntimi nko baabi nkoto cement abra a wono ton cement ye saati ben ana ye beto cement bi wo no ho ye to cement ni wo no ho no na ediko ye adwuma first one second one ena sa beto ye ena odi receipt e dia mai sa receipt ni ni afi be mu ni last year na to cement no e wo no ho ye to cement ni ye ka kire nse ye ntimi nya adwuma no prekupe ji se ye nya abotre kakra nti how many bags ye to 170 bags ena yi 20 bags e free mo ena e ka 150 nti 150 ni na wo ho no ena ewo mo na ebeti se otu ni store no mo amanfo bo ho ebeda ne ka pacho mmeso tenase ebisa entu si mo ko to cement o bla na o na yedi ye ko to cement ni ono ho cement na to no dodo no nyina ye 170 ena ye beji 20 bags wo ena e ka 150 ti 150 na e ka ye no echire na ye ti information say na adwuma mo honom no watu honom no watum amanfo obo honom bedanika na me ankasa me se ma memfa mani nkohwe se no kra ampa so me ko honom no yatum na me call ni fie honom no ba bia na
ne fie ne bɛn asase no hɔnom no because hɔnom nso sɛdeɛ mehu sɛdeɛ hɔnom si ayɛ no asɛ wɔ ni hɔ koraa me nso menim baabi a no wɔ ɛne ɛsɛ ne yiri ne kyene cause ɔbɛɛ sɛ no ɔne na ɛyɛ adwuma no ɛtu adi asɛm no ani maame sɛ na ɔne wo kuu na ɛtɔn cement ne nneɛma ɛtu ɔbɛkyew sɛ wode bɛɛma no abɛtena sɛ wobɛgye sika makɔtɔn aborɔnsan atɔn dantiafoɔ biilo ɛtu ɔyere wa berɛ a wadie Mr. Bashiru judgment no ani so maame ne mu na baabi a ne kuu no obi ɔnkɔtɔ no akɔgye sika ɛnsere tietietie saa ne case no mɛdi no akɔsie wode metie o nti ɔmo a na ɛyi saa TV station na yɛ follow ɔmo ɛna yɛhu sɛ case bi asɔre a ɛyɛ adwira case nti steady saa case na ɛde hu sɛ saa asɛm wei a koraa na tete ne koraa ne yɛ hwehwɛ yɛnhunu baabi a maa no akɔhyɛ ɛne ɛti saa deɛ a yɛnso yɛbɛtu anamɔ aba abɛ ka ne yɛwɔ mu na yɛaka kyerɛ no baabi a wɔ biara tokuro bi a wɔhyɛ biara na saa cement na ho sika yɛ sɛ saa cement no nyinaa yɛ ɔtɔn baako biara ma yɛ 88 ɛna ɔtɔn 1 bag biara ma yɛ na calculate ne nyinaa ɛde maa me ɛna ɔde receipt na ɔde maa me no koraa ɔkyerɛw saa receipt no nie balance a yesu mu wayi ne di sɛ yesu ana ventures yo ukɔtena konwam sɛ na ne kunu na ɛyɛ adwuma no abrampa ma ne mɛtra se ne emu so ɔmkwan ɔm gyegye nkrɔfo sika no cement no ɔm de fae wode bɛma na bɛtra bɛbɔ kora bi si ankɔgye sika ma mo so no matontɔn ɛnneɛma ɔn sɛ obi so de aba dɔmfa kɔtɔ krɔfo akɔwi abɛkyiri maame asɛm yɛ abla yi kan wusom sɛ na receipt no hɛ adwuma no dia ebia wo ne kunu na ɛyɛ adwuma no adɛn nti na mogyegye nkrɔfo mogyegye sika no cement no manfa nkrɔfo ne wura no ade ama wo mepakyɛw deɛ wɔka yi ha yi deɛ satam na deɛ ɔno na ɛwɔ store hɔ ne ɔne na ɛyɛ adwuma cement no ɔmo tua na nipa no ɔyi ne kakrakra na ɔyi ne kakrakra nti saa na ɔyɛyɛ no nti ne fɔm bɔ no ma meka sɛ menim paa na metwa na mentoro fɔm bɔ no menim ade ne ba once ade no ɔpɛ ma asɛm wɔyɛ ma asɛm deɛ wɔyɛ ma asɛm ɛwɔ dwira hɔ bɛbatwa na nyɛ dwira hɔ nko a otumi kra sɛ ɔkɔfa nneɛma 3 days 4 days ne wɔ maaɛ ne wɔhyɛ ɔbaa de bɛfrɛ saa ɔmfa bɛfrɛ saa ne wɔhyɛ ɔbaa de nti cement no ɔno no ɛwɔ kwan ho na mewɔ efie hɔ no ebi kakra bi wɔ hɔ a na wɔde ba ma no na mso mehwɛ wɔ fie hɔ nti kwan ho deɛ na ɔno na ɛteki ɛyɛ yesu anan bɛbatwa nti wɔno deɛ na mma asɛm de ne wɔyɛ na ɔde bi a ɔde sɛ ɛne ɛsɛ wokunyɛ ɔno koraa ɛsɛ ɔno ne ho kyerɛ no because ɛka wuru so ntimi ntua nti ɛne wodeɛ no agyere ogya ama no ka nti sɛ sika no wɔ maame hɔ sɛ ɔmaame no so ɔde tuatua ka afei ɛyɛ dɛn na papa yi mu ntua ne ka sika no ɔtɔn ade no wieɛ no ɔno de kɔtoo banga no wɔ save na ɔmaame no ma a ɔbɛyi firi bang hɔ de ba ma ɔno kɔtoo ɔno ne bang ɔno so save sɛ ɔno na ti adwira hɔ nti no ɔno maame no wanyina na ɔbɛyɛ sɛ cause the way wo control nneɛma no ɔyɛ me nwanwa kakra onu mi sɛ champo na wo kunu mfie sɛ 38 ɛna me meti anu dama wo abodam wo wo ntem because maame ni ne bɛyɛ asɛm wotwe ne ho a wonte ase o eti bla sɛ wo ba no hwehwɛ cement de me ba we ni onie ne yiri ni cause Ghana ha kro bi e bone ne epani enye etumi kyene maame to oni wona ne so be ya store ti me judgment no ani busa no sɛ eniema no ne ku ekosi sɛn busa na sɛm nti be kwa ya me sɛ so maka kyerɛ no o maame na kyerɛ o maame
no akọ fi sika no se ono na otie adwira ho a obetue aka no saa na maame ne ka me ba try abi je fe na maame ho de no maame ni di na se sika ni ni na bra ma unim se bra no adwuma no ra unim se ne maame wadwira David. unim o se wase no no e de adwuma acho ototo aburo na so omusan do ototo aburo egu ene se bi woni nsem togo nti aye yi ana wote waton ni nua no yese uku omo na 6 ma wano so omo ya 6 uku na epani patron e ma sei ma 4 me metu na de na ko so de ni tu kwan nti ko ti nkuto tu jema otoso 4 otoso 3 oyo ba patron abi je unya asrasire na afre ma mi kura yi maye oh na ewu because said ma ababa we e na e ka o se ma me ne se sika no me di tuatua aka to me di tuatua aka de so obi di bia ba na bra no nko no tua ne sika ma no fatuem na yentie de o fra e ka judgment anu no anase wani ni kunu na na e store no bra so ni mu mo nkwa dwira ho no nko kire ba bia ma me ne wo ti Abraham pa ma sister na metra so o ka se bi bra betra so ne nko mo so de wasi bone kwaso wasi bone kwaso ebisa maame no se wona na ti adwira ho no monti no ne ba ne nko yiska na manti maame na ko wa ko yiska na man o maame no enti wona otuatua aka no enti me ya free se ame no obekọ no makọ kire wo no ko akọju sika o maame no wo so wona na sika no e so wona nchen no ye enti bibia na no container 2 no kura me ka se me fa ba ko maame no se ne ba no so obeton container ni mienu enti na me se me mpene meje ba ko ya adwuma enti ba ko na aka maame no ni kuru se maame nkom enti eno ho enti eno di safo no omo so mu hu eno ne safo ti eno ma ki bu ya ni na fa fufroto omo ki pu eno so omo de be ma han enti so omo ki na wo ku no sabi sabi wajimi kakra na mini ma na branche pen mu pa ne tini maame ye ni sei ya wo tank a ye de Messi for essence ogu white wine bi omo de ni nyina akogu omo ho no ma eno omo de omo e de ma han maame no wo omo ho oni ni ku me ba twan na ni ku no sunu me number me wona number abi je mu tra papa ne me ye hwe bi ana papa ne de wafa Abraham papa trans na abi je ntra papa me na me de me hu bi da asem no chese I don't know maledi said any ye ka no de maame ni kunu ye maledi chese me ehia se ababa ebe bo mu dua na de besi bi ansi mala o mo mu dua me de mini party wiaso na ye ni bre bone a ye bo dua na wu na de na asi maledi wu de ka no kro asem ababa kese sa na tie a maledi die di na o se maame we ye so sanse mu no we so wuti adwira ha ya fro wo so beba se si ya ihwe o mo abo ababa ya bra ni sun mabu na bra ni sun onu kwa wade a wanya hwe amafie waja no mfa nkra ne nko na ohan na hwe nkra ne ma wo mo mani sika ne bi fanya adwuma wo wa diska na to account bi se wo na ate adwira nti wo na anim akafo akafo e beba no ene maame no onyina yie maame no de to aburo gu dem odi to aburo de yafuo ebi se on timi nka so na branch ma lady na nsese wo to service ade wagimi kakra no wagimi 37 38 years na o maame ekura remote na otimu kwa na otimu kwa wagimi abema watimi awale ene obada wo o maame na control na sabe ma we se ma lady odi ni bedi na na oba abusu apani a enya nkwase asem kwa na oba bedie we yo ya de no bobra ma ne yeye ya de no bobra ma ne pani mu tinintum mu anya na nti na mu mani dua nko no esemfu ni sem nu no odi no na cement na wunim se obi cement 150 basom na ka ma lady enti abrantie yi obeti maka se nyame anum se sa ebegu no onim ni pode ne ka hello What's baby eja dukuma what the atoso eja duku di atoso what se wo mutie eja duku di atoso what the abi je safra no eja duku di atoso ma lady mo nyina ne na ma solid e mu twa ni pasum ono so kwan ya so eja duku no ma lady wa bu mabem
papa duku abu mabem presim ni papa na de wo ye ni malady yanka bibi nkyere jaduku no na ono ane bankasa jaduku my fine me pa cho wase flose entwa wo wura bia ba yadwuma mu ha se wato cement wo ba no ho wo ba champon cement be 150 bucks akoye mango ase driver ba nchiama boto ama cement ama ni sika ama yebusa na ntwa se wo ne wo yere mo sisika no mo di tuatua nkrofo ka eti ye mentwa ne bra na badwira no abagi ni sika ene ye se efra wa bo amane What's what to cement to me bawa ana ntwa se sika wo me wana wo ba baje wo se wo ne wo yere ho mo si obi a wo de ka bia mo betua nti wo ne bra na ba bagi ni sika ne ye bo amane wana me ne ka sei ye fra me wo hini ni mi na da na ye fra wo yere ha na no awo fine o fra no fine me fra wo SOMPA TV so kumase awda anjuwa se sika no anjuwa se o se sika no we ho omra o fo bi mra so oni kunu no ton en so diska bramia o diska bia o no anjuwa no so diska bramia ono mo obi mra no ma diska anti o so no anjuwa no mo to no anjuwa no mo nim se de o tie ntina mo so no so no se ka mo ho anjuwa no suban a en ka mo kro me pam no firi mo ho kamba pam no kro firi mo ho no mo wate se mo ni mo awda ma men ka tire mo anjuwa no oba tete mo an kasa de mo so mo kro afọ musuo se mo ni mo a ya de ye musuo dada wo yo jaduku e enu ti na anjuwa no ni nipa kro mra me ho anjuwa no so obi ato no se anjuwa no fa ne mra anjuwa no fa ne mra no ba jiska no fa ma no enu ti na da no ne ye fra wo yire se de anjuwa ka no ye nkasa ni na ye no kore me kura asam no ka no me se ye me nwanwa dodo kwa do a opogu no yire no so no edoso mame awole tie me me anjuwa no me won ware me ne kunu wo ho enti mu fra ne kunu me de obi anfra me yire eja bi anjuwa se sika ne wo mo ho anjuwa se o anjuwa no wo se ne ba ne sika wo me ne kunu wo se wo no wo yire ha na ho wo se ma je se mo de kwatuma kansum ane wo mla maje wo ba anjuwa se wo ho ne kunu na mu musa no ne kunu bi a wo mo ba ka kire mo mo fra ne kunu ye ne a mo fra ye ne da bi no wo se sika wo mo ho de se e be fra mo entwa se sika no wo yire age e de akotuma kansum samudi betuatua ne ho ka ti so obi aba no wo de ka nye no an se e ma ne de na ba no wa matua ne sika ma no ejaduku wadwane ano ejaduku Church of Pentecost wada duku papa duku asore ba man asin okokura Pentecost for me ma muti asa ejaduku na kro no ofa na kro no Your tone. Press any two keys. The price of the current caller tunes ring is 50 pesos for 30 days. What was it bibi amedi no malady so chichi wo ba obe ha o malady obe drew just tuana na do is se bra no so obe ha no a ejaruku aha me se ntwa no asem no okeka no ye kura ya nyini ensem oka gu no yire so no edoso wo se wo ba ni motokin mo na mato amode ya adwuma wo se wo ba no wo polytank mo na mode ma han enti se mode ne niam ma han de a no obi e wo de ka de a se mutua ni kakro kama mame eja wo de nyira na me nkyere wo motokin ase mate anjuwa no nti onu sa na oto ka motokin no anya nyene kru na ato motokin no wato moto no da ebusa anjuwa se sika na odeko ha na wo tachi ma system million no obaje ye no sika ba ya ayi motokin no moto ye no sika bi no obaje ko ha da no ha alo anjuwa betena ka nti na me ka kire mo se anjuwa no munim se do sitie munim se do sitie anka ha ka mo so kra wate se munim a na che what se munim ba yi for court ama court asomo amoka
ama me ba no kwa be twa sika bi ama court no so o monye mfa ma wo so wonje wo de ba bi ade be ko be ko ejaruku udi ejina ho jina ntwa ye twa sika ma court se kwaje na asompe mampa so mo twa sika bi ama court me de da me sie container no wie ye no antwa no wa bodam pa wa bodam antwa no te wo no antwa wa bodam so mu hu ya ma me kan tira ma antwa wa bodam wa bodam na me se so ma me mfre ni bi no so me nye no audio ti me ye audio ma no etu omo first ka bia nkoja court antwa da bi ma me se ma me wo court antwa ka se ni court wo boa antwa court eja me pa cho court ben ya na wo de ya ni court court antwa dia sem na court agra court ejura court wa say ayi ko ba kan nyina akira mo wate antwa na oto no mo hwe ni ye pa mo hwe juwa ya mo hunu ni ye antwa wase se wo boa o enti ma ambajo se mamenka enti oka oye enti wo do san na to ada panti antwa enti ba me send audio no 3 days no no de send me say ono onyo na se memra adwura ho enti ni se ma ba adwura ho a oni hwe de ba metimi ni be ma wo kura tomato no ba tomato dia ma obi ana wo ba gimu skal bi kura de ko ha dan wo tachi mai hwe enye sika ni na wanjuwa me se mo fura ni kunu na ni kunu kura kira nsem no mu kira ma mo ko me pom njuwa bi ho mo be pam no se mo fura ni kunu fa no o kan dia njuwa ya mo be pam njuwa kura bi ho na se jaru ku njuwa no wonye yo me de me na me ka kira me se mo hwe njuwa yi a njuwa be o mo osumpa se dia njuwa be twu de ma fotoro bu mu se mo ni mu a nka ma wo ne ti kokura ma na firi ho no mo ye de ye pamu ni pa ye boa ni pa sa de wo de ba e be boa ni yie mu na ye me dia ba mbobo me ba tumba hu se me nsam a me ka no esisi so ade ye ne kure ajuwa nkoto bonko ana juwa betra ho ese asam ko ko wo jira se ni wo ko jisika da ko wo so wonje sika no e to ba ko se me ba wo ba twini mu wo ba yese wo so ni nyina na moboko wo wie sika bia da ma wonu to kwan wo wie bia yese wo wie me ba na da na so de ba ko nya wo wie ni nyina wo wie ni nyina na ma ka ba na kwara na to fie ndi atwaka afi wo be o dina kwa kwatra ba bi se ha eja bi se bura mo fra me ba no no ono ane mo nkasa na ye ni ya fra na wa mfa wo no ne waka e dia ba e dia ne wasem ono ne waka ni tu fra fi so abada ne ka wonfa ye ni asem bia enti wo pa wo ni kunu no ane ntwe wo fa me number mo bi so bi fra na obi fra me bia nkura me fa wani bra no ne aprosifo abadwira eni ajadu ko anwumle wani bra ne prosifo o mo badwira o sika no ho nto o mo beje tie ne mo cho o manim na mo fa dia ni so o machi me hia kare me da fa me hia polisifo no o so o mo mra ba beto me so o mo mra ba beto me ne atwa ni nyina ba beto me so mo diska bia ma me a o ba kam matie wo boni dam pa no na mo no wo boni dam ejaru ku sam kra mo jira o kra mo ba fra me kra me ya maduma mo fon kra mo ba fra me sa yiwe me se we kra mo ba fra kra ka me fa ejaru ku ri twaso na masole ba no twaso na se wantwa uskan wa wie bia ma wunu ade atu kwan o mo do mo nka o ze say yes dollars uku dollars na wa wie ze say kra do mo se ma ko sisi dan na o tachi mai e de mo ma han that is ma so mo do mo nka e fa o do mo de na wunu bia atu kwan okubidwa ni Dubai na wie sika ma ne ko Dubai sika me na me kura ma ye passport ni bi da ho kura me pe sika akọ o de o kwai usu ko Dubai ni bi eni e kwa ye sadi bi ko si ne me so ho de ma sa sika ya o ka se 100 million no yiye no o mo de ko to o ma se ba de ko efre ye elda eto editu nanim se me se o mo ma sika ni bi nya adwuma ene ma me ne ka kire elda ne ka kire o mo se do mo ye me no enye me ni be ma no abobra na se waton e ka ba no waton dan ni mienu a ade no mo ma bi fa nya adwuma na so mo ma bi afa adwuma na me do mo fa mra kwan so a ne ba no ho be kire no ene ma se ba ka kire se okunu ni ho nti o ba one no ebeka nti na de kye na o mo frɛ me a o mo yi 100 million se efe ye ne kudo ka sa na efe ne wa pene se ye ma obi enti sika num na okoyi sa 100 million no se nkode ma me no na no 100 million no se efe na o frɛ me a
was it register ho no koka wo se ka wo de be ma me no na ne akwaje ma 100 million container num kura mu na cement na egum nti no emu nyina rewe na achi no ceiling yam no wa ya yam wa ya nya madam wo de tena se 4.9 billion de 100 million de sha enso pesika ma wo ti eti ejaba shiru ha ho oba akọkire o wase fie no akọji sika no oba no wasi bone kwam se kwa bia so oni be ma no be ko